Arahosem asi ewo Ashale Botwe Ashale Botwe ewo nkran mantem hanom ne nyina no eye nyame nipa eye bishop obinim ne guest house a ejabrantam atomu a na enye asem keto ye die chire ekohwe ye se ne nanema ekoye hwemfo nyine no ne hwese ne na eja no ehye ne manfo nso etumi ehwe si betumi edumja no ene de yamani bo a free bro no ayefre ho se Ashale Botwe ebeto dwa na nye anikasem ni nyina ne se guest house bi ewo ho eja atumi atom ni sadan wo manfo ni susu se eyesofo pani wo bi nim edia dum jadwumakuo no ebomu nchemu se bra wo munya ne ntiye esi eja to ho ne ntem so mbepie mu ho nanso se ne ni eja no ano ye din ti wo moto nsa e de frame wo mu hu nipa bia ewo Madina eni Legon emo mo nso bepie mu wo ho hwe se wo mbeso eja na no entem na bibie kwa wiye ne dankra ba esi edu die ejai atumi ahye dwerebe eni emu eniema nyina saa soso enadue no wo mutimi hwe se wo mu begina mo naso asom se ne be ya eja no entumi enko ho enu nti bibia ekwa wiye no mo hwe se wo bedundum eja ekoso ne de ne kyese edan adue no wo matumi asomu a eja no anhye eni emu niema nyina na emum no edan edu de ehye ya emu niema so ehye ye dum jadwumakuo ni ekire mu ese epem ne de wo muntumi enhu de nam so ema saja brani eto eye guest house yi mu na emum no animu ya wo mu de hwemu mapa egu akwa mu sene beye ne de koba ye ema ejabrani etimi eto ho no wo matumi ehu no mo de ho amanebo aba betudwa enu nti sabre wo mo kyese eja eto ho ne de wo matumi asano a bibia atodin